University of Ghana RME computing credit app textbooks ahudro ni nyina da ebi ewo ho ye man na wo mo JHS level no subject o me ni nyina perfect se ebi ewo ho book number schools ahudro mutie ye mo mock exam terminal exam midterm exam famra ya sati question no supplier we like bi anim wudu et putroja ye ben station wa wo on kran dia no abadanso man first stop na hu donti ya tongoma na pete babia wo ba perfect series books a ubenya bia to ahoma ni 0243 299 938 and 0540 755 465. Vita mo kanonia no adwaman so no na yaje atom o man Ghana yimu enne obi a enonom enti se wunya bi nom ya wo ha ho kone kope bi strawberry ubenya soya milk drink ni wom choco nie banana ka ho enuanu ahodo na ahye mu ma omega 3 6 and 9 calcium mu bi caffeine sembia nso nim enti bi ko ne paduanu meboa abofra no ma bie na adwunu mu na ma na wedi enso ye fe enti aboa mofra bo mpanyini eye aduane mapa unya bi na no ma ne o makon kan woni paduanu mu vitamin kanu ne no ne finhye aduonu ne o mba o man Ghana yimu yenya wo ho asembo ne bia wei kala sembia nim enti ko ne paduanu meboa mapomuden ho nsam so gina yie enti se unya bi nom ye unya bi ma mbofra no a na wama wonan aba to akopa bi 10 da brabusua na mani o manyina konkan Easter praise jumadie ne ba abusua wei ayanyom to jumadie ya wo Tech FM ene parish youth council omudo omujuma wo All Saints Catholic Church wo Santase fanchine bra ena to saa basakomu yi na eda no enyansem keto akra enam se ye dwumu 20 ohema Mercy Beba Jojo ahe Beba sanso na Peter Wusu ansa ya ton sa afre no na adwomtofo kuku da mahudo bi a wo ka we no ho so wo ho aye do matep o Tech FM adwumayefo nyina so badwumadi na se da no yenje kapreba enti Easter bosome no na se oforiso bosome ye wo mu yi ne de to so aduonu nson no eda ne yakwasi ada awia na onan kan ni afri dwumadi na se ewo All Saint Catholic Church wo Santase fanchine bra wodi odo bebodom na ya to ye dwom ya to ahurusie dwom ama Israel Nyankopon we ye di nka da to anim se sikatua bi anim ento dia na se obefa o dancing shoe na opa o ka sika kura na ne odo abebodom ama adwumadie no akoso ama na ye krabehwe Nyoma kwada Roma na ebo so yase na awie ensam do yakenka dia ma mosomfo ofa John entry bosia kon labo ye ne ehwomo ye mienu midin mambi adwo nyanta tando mene abrewaba Kofi Chumasi Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi samna nya ba ne senti ensam ahodo ya boaboa no ya yede so mo sekase no ye hye ase na yashasya na ye kwakwashasye ede efri atonsu agogo ene kwantempo no eso arehosam a efri atonsu high tension eba ene anopei ene se abobo ye bio eno ne kasia wo mutututu fomi bia ede akwakohia masabre ya ye kasa wo hwede videos ni pictures ahodo a yensa kanu a na se abobo ya wura ne de unhu ni ti ene wanwu ne nan ana nanimpo se edahe na amane no ekire se abobo ya drive yi wono ena enam de so masa ababusami eba yem wono mom etwa crosse car no kase no anim na wabasha car kase no anim na se wo baabi a wabafa ana baabi obete asie enu ode ekwobo no efri ekire gogura sa ni pamro wo mokoyi a na se kwantempo ne so wani mo wono a pragiadra abobo yayi wono oda fom a yede entuma akatede ne tisui na se wo monam kwano so a yenyinsha ni mo yenyinsha ha yemfa ho yi ebi na anopei esi ewo atonsu high tension kwa ama sabre wafri mu ya na asemi se ye no na osakoto kanu ewo mpatamu ho eno nti wogina so eto ye nkra ne esi ye watwamfo nyini akire yinsi. Okay, the teacher mama church for na you invite you on your Facebook page number. I mean, extremely worrying pictures are a free scene. The time look at the now. Don't do attention. One day, I don't do attention. You do on my day. Come for street memoir. But as a car, you can be not 6 car. So I come as not the pay. And I ask them to see. And I say, brilliant car. The Ocean Diego, every brilliant company has almost a good idea. And I cheer for Bubuya.
right that so on the colleague and almost so according to new ones and an incident this year, but that's also very fresh. After the police going around, according to eyewitness, very good. Now, because not the eyewitness, but I mean, my focus is very fresh. No, I mean, very worrying. Just like Mika, you know, we'll be able to share hard pictures, you know. My name is Facebook, you know, and say, hotel. My branch now, or no, now Ochi Abubuya, according to eyewitnesses, you know, or much as now for you, but who's the final, that's a 3 lanes. But because the market is, you know, sometimes it becomes very difficult to and your car, a party right side. Wow. Really can also nam inner lane or AC or so free outer lane. Not the right inner lane. What I say, really can any see whether I say miscalculation, whether I say Ulusu concentration, now Ulusu break and I break the failure and whatever. The one say move and say Abubo and fancy 30 meters. What Abubo Yana Fasusa Panipano. Wow. I don't know trouble where they were free. Now it's in our better. I better cry. You know, I yet as a better cry. And then the other person will come in, and I report about it. Also, in a severe injuries, yeah. Or my rushing to Atosu South Government Hospital. Meaning, up to now, that's who I was on to SDR. As I the security of it, Jomet Transana for Companosi Street away. But for now, they have confirmed. The Papa who the host is here, yeah. Police for a while, to be now, Mama Muno Sona, Sabia or Obiano Maye. And she almost drive on that street. You only highway, a man who goes far. And she will drive from Aton Sabugu. And Afanko Jansi, and I'm a top for a Puja, except so a Momuko Kunta, Senia Diano. The battle Omudru from our Google Hawk or Munabuche, Nomundabu Kakran, and say, when I busy, when I take a car. I'm manipulating or one day and then survive for and book rubber. But for now, dear, sorry, confirm the Babaco every month says anything I have from them. Wow. Ara was somewhere SC ewo atonso high tension no pay and na what is wanko kanu ekopiemu ewo hwa. Wadi emu amane ede ema yenyan saposo ene anope ya. Na sabobo ya driver no one wada ho no ni tini nyina da wo hu sanani nie ni mwie ne nanie na wanyama ye de entoma akata ne soi yenyin fanhye ni mu ye pra kwohe ye nenam he na edesa arahusembui aba asemu empanifo ne kan se me kopa bibia bedi ene me beye den nenam areho na sa arahusem ya bi ye ko otimantam ne mu kajebi mansini no mu krokoma bi ya ye frɛ no dodo pepesu kwanhyayi biasi enamso amasebre kase nipa num de wonom ba mo wo de ne nsanyununu ato won so na wo kyerɛ sɛ VIP bus na hyenso de no GT 6898-10 ena afei Benz Sprinter bus bi a ono so hyenso de GT 6151-U wonu free KJB ana eba ena VIP bus ne so efri nkwanta ana eba na wonom kiremu se VIP bus portal ena wo hu ye enti wo dodge portal no ene se wo de koshia Sprinter bus animu ni animu pa enya asem keto enam so ama nipa num ato nananom ewonse do na manebo ni kiremu se wona wo free mu no emu nan na wote Sprinter bus ni mu a VIP bus ni so emu nipa ba ko ato nananom ewonse do no dansini a wode nani krotu awisa ne hwene tia santamo ehunu kwanhia yi eye kwabena nto wone yense ntwere ni Bismarck apia kubi papilo abonkomo before I just say every year the pajanshi a year KJP and Potem Bonina a year and go a year Pampaye and play you no omo abwa a year kia track mua. Just say omo the omo eba iga ewo pata. Now when the omo through a year the pepe so bridge no pepe hono potwo to be a war. I can say, but so I know do a free a year pimbilla, ever become a year incline. And you know, a couple of years, yes, king was the quick combat, almost a dodgy potwood.
so Faha, na way Faha, get a tar and Gwenche, a see, and I'm so up a wow shape in Funa, we are. But lady, a powerful shape in him, I'm a nipper bar for the one at one and none of one see you. Na a yet track now, and where you could do car, any a yet get before any matter woman get before the woman so. Nipper Marco at 9 after one and none of one see you. Say a year will walk and see a papa about, and I'm so I'm an ambulance service for the crunching and in pain for almost about the PM as a song to show a break, not at Roma PM, and with the so Catholic hospital. These are Dr. Paul, a shop at home, and then I'm a payer before almost a free just a kind Pamparia, with no amount from Nimpo, a yellow bar, and become a year. Pata no more began, and when she could see up the new Mama, say a day I will walk at the Abba, and they said the Barcelona and I saw a share a year in Grenoir. Yeah, 24 or more acres of me and your doing Kaibi, no more to me a year through. South Nakana, a name where you come back the Asia. Mamma said the Asia, I take to crack, and moon and Nipa Makumako, and 9 after one another, and again drive an ankata. Any mates na a man you know so a cat again before or more at one and another said, it is so a paper, or that's so I said, yeah, Dr. Put or more a short. We a papilo and a cabinento or dancing ya who can share and come about a be anayeti. Na wachimu yatewa and a video be a frasante mampon. Eba social any ni media no eso. Na we video ya eba ye ubehunu se NDC amanyokuo emu emebia womo ewa santemampon no mabewura womo party officer ewo ho ene jammo mo keke niama bomu saa ne womo kanyina da enesem womo hwe ni mo se mampanyini ebebo mudin na wamaba begina aban no anemu se MCE se wo honom womo ankasa de edin a womo ede koye no Yakubu baako Mohammed Kamel baako ena Imoro Drusu baako na womo tetetete se Esther Jumobia ba bepie mu a wono anu oba no a mampanyini ba bebo ni din ama Asante mamponfo enti womo tena ho masa edin eba se Esther ebe ya MC wo mampon ho a womo gitwu manya yi ne womo kanyina da ene se list ya womo boboyi womo hunu Esther Jumoy wo ba bia mampanyini ebebo awura idin se wono ene eba ba ya MC e wa Asante mampon de ne ojamom party office ni amadom twetwe eja tumu awi ase firefo ne yefra wonom eja ninti womo ebedum no na sade na asam no akwakwaya ne ensam anu mo ka wo video nim champanyini mpoa keka nsemu bi wo mu na busua na se asam no emu akwakwaya denso ani akwakwaya nyan papa na emebro bia no mo gran so ho sa branu anu amototo mo nsa kwawiom ye mpesantini bia baba BMC wo mampon eno mo yede omudi kwa ye na baba wan wonim enti ye mpeno no abusua na sade na kwakwa critical pa na nsamo de omo sheda bru bi so kan bi ensamo bia sa branu wonom eya sa no wo mo ede tudwa mebru ni binne eni Minister, why a four? That is all the dinner. Never bring me on my bomb and say, I said, I know my NDC vote less than 4,000. But you know, I go through some of metamorphosis. And the vote over 16,000. And the question, and the party is you about 3 so. I do what I did the actor our party. Almost all with MC. I'm a party party. Our region. Yeah, just let's do I am Jamakama Mohammed. Yakubu Yusuf, the parliamentary candidate. And Alaji Moro are also a former chairman. Safuano and I am Mama Koya say, I want to also international. Now, who will go MC? Yakota sorry, ya dear yet to say, your body in Kufra,
free Sami and Saimu. Namampo NDC, say Anya Safona, Mampo NDC, and to me, Uncle NDC goes again, Mampoha. Don't do every communities are a young ordinance and I can say a Dimi and Salo, Aqua Sremudinti, yes, I am Sio Mampoa, and yes, but Sremni to a Baba party no Mampoa, and your body for your catcher, your Sremni, I'm over MC, your Sremni, Afri Pami and Sanubako, I'm over MC, our Mampo. It is almost a gap, and we never saw my. Wait, no, saying, a cussing, wait, saying. Wait, you open on Nason. Wait, no, saying. Hey, Monya careful, more party near my between Yashin, no mum, more yaman your sumner. Muni way a Santini and Peno. When I want somebody, a movie, a more cancoto, Namuni tribalism, Nene send Yaman in free. Why? And this is for more Santema for my beer, your moon fancy. I was saying, way so. Na and some who boa no at the bre morning in a diet, dear see our hasam for of a John entry, both Sacolabona, Bedia China, Nakwajo Apia, Enoba, a Fia Abwajoa, Kwame Jenny Boating, Edja Sam, Urumna, Yakasiemwa for Papilo Cam, Nucroya, and a chief producer, Beboya Chidoma, and some Hodrono. Yakin kind a day, Emma Monsina Mani Mosia Dama Facebook and assume, wouldn't ye be a shay, yenny about some more, ye mean. Mammy Ajwa Nyanta Tando, many. Brewaba Kofi Chumesi. Yes, also, ama Asem Beba Dabi Jumedi atwaso. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no bieno. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawan in Fiodin Nuncan. Our pharmacist in her bar shop. FDA a J. Crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir, perfect series books here. Oh, my, Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to make in kind kama. What cabrofo, wow. Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear, Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Or what crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equasi basic 6, English, a free basic 1, equasi junior high school, near Banner combined store, or Nina B, English nom, and maths nom, me say, books to be anywhere, perfect series, any B, na GS, any Naka, and so I'm approver, into a batter Pian Kotobi Maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what tip one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Pavi Plasmox, Hepa Plus mixer, to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie, Hepa Plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni paduan mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua po mudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pa fie ha. Hey, she, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And you also we Helper Plus wife. Na abwa no. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Odofo, mama mi se wasɛm o. Da bɛn na opɛ brɛsɛ. Ukɔhwɛ onipadua mu. Sɛde onipadua na kwa na hoɔden sitie. Obrɛboɔ, osa, cholesterol anasade dodo ewo mu, o blood group, o genotype, so ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by Grace Medical Center di amount say, and jemu bia, Bramian chain, my yen shemau. Ka cry a day quiet day bumpo, e brano, ye the coffee tem correse be bia de ye, na ye nipedria, ye de ne coordinate ba. But what ya say, we shemu, and tentem, na bibi sewa, ye wunentem, yet me asrano. By Grace Medical Center, e wo kumase bremai, DVL and enchempe, or Sekodre area, wa, bibi any amienkasa. 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTED 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso de odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwe bi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na asɛm wo adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo die ne kyense we can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo the free sabre do hwiri kopum bra wodu obia bekɔ na wodi baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa hoɔden tumi no enhye wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen my dear ya abrabo mu nyom baako Iriwa kai Mbele na yeni ba ya Mbele na yeni ba mana Zuro bele na yeni ba Dunia ba pema zonto Asem Beba Dabi Yele me na kele pana Pom ngo masu ya Asem Beba Dabi Nero ya pana wa Ya bele na yeni ba mana Bele se no kalaya Bele na ina
bama. Potake FM. Bele yana yene bama kalam. Asem Beba Dabi. Azonto manoro. Kai. Asem Beba Dabi. Alupila ya pancha kona bala wakadugu. Alupila ya pancha kona bala wakadugu. Otak. Kai. Alupila ya pancha kona bala wakadugu. Alupila ya pancha kona bala wakadugu. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Shalwa yadi sugune. Nanage babuya. Yaraba faulaya. Yali sasanzina. Deba kala malamaya. Nerodi Asem Beba Dabi. anabilawa. Asem Beba Dabi. Agazomano ya. Abilebano ya. Duma kaniano. Mie ambano. Asem Beba Dabi. Kai. Duma kaniano. Mie ambano. Kai. Mie ambano. Eye. Pia. Asem Beba Dabi. Na lupre nya pancha na no so eye. Na lupre nya pancha. Obeda no akwa gadugu. Ni asawo. Asem Beba Dabi.
me nso me ho den ena wie ya san hia bio ya ye ba beso untimi emfanhye emfanhye okay enti ene mochire wom kura no a mochire noso mo e wom maako je say ye ilala mochire wom kura wom maako e wom maako eya kwa me na ho te say na adum mo se bro no video se danyame ti ono a na edan se wa na no a obedan hwan ko da ban ya mo ensem o mai bi aya be frim wo emu nsem do so da bia me ka se o my Ghana ye how pa kese esom religion amanyosem politics sa ne o ma mienu we eye how kese de mo ma Ghana ubekwa akowia akokọ ubewia banche ubewia mankani ye do ubekwa akogina George anim wanhwe ya emfie mienu miensa eko ye de bema politician betumi awia oman nu sika kese ye besa nya ye nia ye ho ni asa begina ni atwitwa de age sankofo no enti wonom wia yen with onom adwen na wonom asan tontokwa ato ye nia ye mu na ye nia ye di akire gigigigi wanye oye na hwetre sam na obi akowia akokọ ye de ne konfie miensa ohu ya re hosam amanyasam en na edi awu esom wabocham so ma wodum ewura honhom imura mumra wo mumra mekasa se yakowura honhom mu ni emfa honhom mu asemra na wo bra begina sa asem we die tokro de da ho enti yemmumura wuram ye bekasa wo de wo so bonsam de enti ye basa gangi no nyina be sori atia wo ni abegangi atia wo oh my Ghana ye brenie hwe Burkina Faso ena soja ni ma mpanyini akwadai tuare ena wako Saudi Arabia na Saudi Arabia mpanyimfo ayese ye ba besi mosque dodo pa wo mani mu ne ye dia mawo o se mpanyimfo mosque no betumi atwen se mu betumi a momfa mra mehye oman no ne yie die mu na mo mebie nwuma o ye soja ni wa realize bi enioma bi wo ho a sebe yenka Ghana ha yenka but ye bre ni nyina gina sa enioma ne so se wo bie wano na se wo ka a gang against you even to the extent to say yenyawo a yebekun ye bre ni o ye bre ni nanso nyankopon ne ye boafo adofo awia yehia ya ye ba besom na som a ye ba besumi eya no akai na wa hye ne nso se Asem Beba Dabi ene dwumadie idin yehia yi ye ba besua de ne akere ye ho nso ade na yehia yi ade ba ko nso esan wom na se fata se nipa bibre bie tie na awia yi ebe hye ne nso na wode akwa adwendwen mu ene se sebe okwase a ohunu ne ho se wo ye kwasea no eto de bia onim nyansa sene onyansani a ono anka se hunu ne ho se anaso okwasea ohunu ne ho so yi nyansani obi akwasea waje atum akoye jimi osi ya nokre me majimi o odi amomie hwe Ghana hai momie hwe Ghana hai yemfa enipa a wo so biti sa Kabeneza Dr. Lucky yemfa ne nyemfa to ho yemfa obi te se Akrobeto yemfa ne nyemfa to ho yemfa obi te se Kwadwon Kansala we yemfa ne nyemfa to ho sankrofo we se obo wondin na wo ka kire won se akwa we die wagimi o obaji atum ha no kire se oyim pase de kire nipa menipa sere enioma wo beda na die no wo ka kire ne se wagimi ho a enya ne ya uni mfaso a wo nya wo so content time so na kohwe sika sankrofo we enya why because yes wo magimi
wagye atomo ono de onim ne ho se wagimi afemi ehwe ye wo obi a equally wagimi nanso ohunu ne ho se oye nyansani edi so oba bonti bia se wo oba bekasa oye fool but or try to justify his own means and ways through so oye nyansani enti ubehwe ne nsamo a wo keka no ensisi so sebe enko wiase no na de anim wiase na abre no enti kotokokan sese de oya kwasea agitum se wo ye kwasea ono ne ho womfaso sene de wosi wonim nyansa nanso na wiye no wagimi kura sene de wagye atum se wagire no ena wi asem we fa kwa adwendwen mu ode kwa adwendwen mu a ebeboa wo papa bi a sebe kura watim yendim se sa papa we de wonim nyansa papa we wo kan wasem a menkofa papa we metena mu bi wagimi na sem bi obeka bia sebe mesremeka ene wesa me use no momfa nchame mesremeka wo kofa ne betena mu asem ne besai wagimi onim nyansa we kwasea na we na papa ne kono oye na dwen se ne asem we ya ye kwa akoka no minka bi ene ekotena ase ene woni a eye nyansafo ewo mu no we de to ha pe na we di ato ha pew na we di ahwa ha pe na we di ato ha pew hwetre sam na afi yankan ba bi a ye de asem ne to ye no ye nya woni a eye majority na che se majority no akwa akogina nipa be se nkono enipa miensa ene o man kan asem no bi eno na eye minority no ena asem ni koduru ohene yanka se anim enti ohene tie asem no otie efa ne fa eno se empanyimfo ba na tena asem we so monsore na we ya sore enkono na sore miensa ne sore no sebe die ye bu ne se wo ye kwasea no ono nso sore bi die enim se wagimi wokronim na wonim nyansa no ono nso sore bi ena nana se enti mu nipa nkono ya mukogina majority na asem we mu bu aye e de course afa we no mo ankasa de na netemo adentia mo akire me se mo ye mpanyimfo a mentumi mfa mo me honto mo so da show asema na na kan akwa no se nko ka bi a nko beka nkwase asem nanso da no okata na no se meni hweka enti asem we menka ho bi mensore no yebu nkono ne se we ye agimifo mesremeka miensa no monsore wasore ya de yebu ne se we ye gimini wo krom ho empanyimfo asetena mu ono na enim nyansa kora no ono na akosore mu bieyi ohene se sa dipa miensa we ene manyansafo afi amafo akwa ni wo mbintia dan wankasa enam se wankasa nti yaka na kanyansafo ho nye baabi a de sesa okasa eduru da bia kamano paado ibebu nyansani awade ya chiame akra enefie nti yankasa kese akra me da se yenchie yetiefo nyina titiro mo biebi mu biti se tuga wo emrom sabre wa biebi mu ho na abiskona so ewo Ashtown court down a big girl akra wasamo a ka mu du kakra me de ka ho hwe akra ye wosuban ahodo me ensa ene wo enipa bia eso ba ko eye suban a wa ankasa wonim se sei ena metie ba ko eye nia amanfo nso enim senia wotie ena ba ko eye nia wonim na nia obia nso enim sei ena osuban tie ndi ye wosuban ahodo me ensa ena wo bia so akora suban bi wo ho a wo kra wo de ho no wonim se suban ne wo so titiri ye ne ye kasa sei no enipa bi timi hya ade bi nso wo ye ho a na wa akora wonim aha na wa akora na wonim edi e bi kra na no wundi oba de maami bi
say ofre me Nana Krobea me say yes eya mo ma me siri o na nze ya Jimmy you be Jimmy so am asre me nso me de me nim se wo me ho enti sa na suban ahodo me ensa we na wo nipa bi aso obi a wo sa suban we me ensa me de me nim se na me tie o eno na sa ansem we piepie me de me nim nyansa me de me nim se me kokonyo o me de me nim se me ncheda mbo afu me de me se me pe life me de me nim se me ye pray eno ye de wo nim no o se ne wo nim no ena woni amanfo nso ehu wo ya wo mutu se ni partment de sei ena wote ena de wo nim na wo mutu nim eno ne papa no de wo nim eno na wo ka ho asem no de mi nim se sei ena mete na amanfo nso nim se sei ena mete no eno ena ye papa no eno wo se wo hwehwe na wo hu no eno atinye bia ni ho because onim se saa na wote wo manfo nso nim se saa na wote enti se bibia si wo saa de mu anya wanwa asoma si de sebe de wo kan wagimi o meso mi jimi hu se magimi enti me kan jimi samo a enye news me manfo nim se magimi wo mo tie mi nim se magimi ena me am so nim se magimi enti makoka jimi samo a asem ben ena wo mu a enwanwa na emo mi bu mi hu se mani ate menim nyansa na matiefo nso bu mi se me nso magimi na me am se menim nyansa me nsamo a me kan ni nyina ye matiefo sebe ya jimi samo a akra se de hen ena eko eye me se me kan nyansa sempa na ye me nkrofo no se akwai wo ka jimi sempa we no enya papa ni bia na mom se menim se sei ena metie sei ena matiefo nso nim se metie a eno eneye enti obia suba we mi ensa no obia hwehwe free na ekoi na onsem na wonyinia amanfo nim na onzu nim enti na Jesus busa na suafo ne se mo se amanfo se me ne hwan o mo si sei o se monso na o mo so kan eno ma ne huno ne gina bia hwehwe se suba we mi ensa na pede ye no na gina agora we na me de kan de no era se eburo awiai George na free fa wa join the show no over United States of America Bronx to be precise and then we also na ya Krobea Asante and you fiada ya join the Friday's edition Yankopo Nshiramo na nsan na nabuadu o ma manfo di wanim kan o se otaki abusu akuo US for yanso ya bedru ha na nabuadu nie mi wogidie se mo hoye me dobo wate Yankopon tonkoso anya mo kese na ontutu muanamo enso emfansie ene man venom ena mensome wa yenso ya bade mu hane ye hwebo amponsan Godfred and was good afternoon to you all nana ya Krobea Asante no wabedwafo nyina echiachia mo ena wie yenso ya bade mu awurawuram ya adwumadie ye hwemo Bismarck Boachinsu nie ena was ya akra mensome wo UK ena wie London ha mabade mu ha ena mensome tiew na mensome hwew Nyankopon entonkosoa na onye monsomo kese ene nneoma hodoa monsomo yo Nana Krobea wiame mo aheburu oda romano abedwafo nyina echiachia mo ye wogidie se Nyankopon na da romantimo hoye ye hoden lorieta nie mensome hwehwe no ewo boase Nyankopon enye mo kese ma join mo ewo YouTube ne so ene awie yi Alex Chei ene osana ya Krobea Asante awie ye mo aheburu na woba United States of America Minnesota aha ne yenso ya badem ena yenso yetie dwumadie no live onu abedwafo nyina akra Krobea ye tiatia mo ya bom abaso oburu ene mo adwuma den ene mo adwuma pa monso mojo ene Nana Krobea lennie na woba Atlanta yenso ya waha ene ye mamo happy Friday yesre Nyankopon so nhira enso de mamo 7 Owusuba and was good morning my boss good morning Owusuba Nyankopon ka ho Sylvester Boadu and was ya Krobea Germany Berlin and yenso ye wo na enawia ye chiachia mo na ya ka kire mo se ye domo pa and Miss B ono so United Kingdom no say hello Nana Krobea onu abedwafo nyina wia chiachia mo and UK fo no yenso ya baso ya be join Nyankopon enhirawo oba pazanda bio eno se wisdom has spoken Nana Krobea Nyankopon ye enhirawo ye ntonkoso ankoso ye nimachi na ye hwede osoro
ɛde bɛdom yɛn adɔfo ne yɛ fiada ensɛm bi wɔ hɔ a yɛdi ho nkɔmɔ na awɔtwe mu baabi akosie ɛsɛsɛ yɛma moasote in the beginning na anu yɛdi nkɔmɔ bi mienu na anu wɔ afidie so ɛfa akwadaa bi a sɛbe ɔwɔ junior high school na ɔne abranteɛ muosini bi ɛkɔkɔ tenaayɛ sɛ mpena twen ne namfonom na edidi nkɔmɔ gye kyɛsefoɔ nkwadaa no awofoɔ sese wiase no baabi a yɛduru no yɛma no ɛma yɛmmu wɔnom sɛ wɔnom yɛ nkwadaa adɛyɛ a ɔwɔ JHS me ba Asumasi me ba Obenten me ba Cassandra me ba Abibatu me ba Rahina ɔwɔ JHS Emmanuela ɔwɔ JHS enti wei deɛ onim hwee oboa muntie wei ne namfo no mu ɛwɔ JHS ɛna ka kyerɛ sɛ wenya bi aso ahweda ɔsi dabi o ɛdeɛ no menya bi aso ahweda ɔmsi adeɛ no ɔsi dabi mi nso obi hweda ɔsi ɛneɛ yadamfo wei yɛfrɛ no Muhammad Amid ɔso ofiliu paa na ontumi nka enti ɛneɛ te saa adeɛ a ɛne ne nyo ɛna akwadaa ne te aseɛ ɛnso de mark rache no wɔno mo atena yi mu no ɛsɛ sɛ krache ne kɔwe akwadaa no ampani ampa ne nuane ampa wɔde akwadaa yi akɔmpa so akɔyɛ akwadaa ne ho adwuma ɔne no akɔhyia na wɔne akwadaa no hyia na wieyɛ no akwadaa ne so ɔyɛ virgin wɔn ka bi hwɛ da owura ne nso sɛ me nso me yɛ virgin na me nso me nya bi da ɛna sɛbe meni awura ne kokɔ hyia ayɛ nanso wɔnom hyia wieyɛ no akɔyɛ sɛ abosome pɔrepɔre maako nan ɛna akwadaa no sɛbe emogya etu no emogya tu akwadaa no sɛbe ne mu ayɛ den ɛde ama awofoɔ no nanso mpaebɔ nkakra saa ɛna akwadaa yi emogya no etumi twaayɛ ɛde maa no emogya no etwa wie ya akɔdane asɛm kɛseɛ kyerɛ sɛ ɛnneɔma akwadaa ne huhunu ɛwɔ n'ani soɔ no emu ɔwerɛm enti yɛde nkakra saa akwadaa no sɛneɛ wɔteɛ ɛne baabi akwadaa no akɔduru no ɛyɛ adane afa so ɛnsɛm a wɔwura no keka a yɛde kyerɛ akwadaa no na gye sɛ mu akɔyɛ den enti ɛne yɛte saa deɛ a yɛmmoa ɛna asɛm no baa yɛnim ɛbaa yɛnim saa no yɛfrɛ krache no owura ne nso bae ɔno nso ba bɛduru yɛ no ɔbɛkyerɛ na fam deɛ na deɛ akɔsi nnɛyi ɛne sɛ yɛyɛ adwen sɛ baabi adeɛ no duro no yɛma akwadaa ne nkɔ ayaresabea owura ne sɛ mɛboa enti ɔno nso boae ɛmɛnora yɛde akwadaa no akɔ ayaresabea yɛde akwadaa ne kɔ ayaresabea dɔktafoɔ ne kɔ kasakasa yɛhyia yɛ toatoa adwene no ɔno mo ma akwadaa ne nuro enti sɛ yɛ adeɛ first step ɛne sɛ yɛde akwadaa no akɔ ayaresabea yɛakɔ akɔgye adɔkotafoɔ nuro ɛde ama no deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ ne gyidie baabi a ne honhom wɔ kristoni enti yɛayɛ adwen sɛ yɛde ne bɛma ɔsɔfoɔ bi yɛho ayɛ adɔm a kwasiada na wabɔ nkwa mpayɛ ɛnso de ama saa akwadaa yi enti adɔfoɔ asɛm no a ɛbaa manim naanu baabi a sese yɛyɛ a yɛkasa yi ɛno akɔsie no na awɔtwe yɛ mu afei na awɔtwe yɛ mu owura bi baa yɛnim ha yɛ asa awura yi wɔne abaayɛ bi a wɔno nso wɔ university level 400 akɔtwe mpena na mpena twe ni mu no owura yi kyerɛ so ɔne gɛɛ no atwe mpena mfie mmienu no ɔde ne ho aka abaayɛ yi miɛnsa na saa miɛnsa a wɔde ne ho aka abaayɛ yi every blessed day da bia ɔma abaayɛ no sika sidi no aduosia 60 Ghana cedis ɛna wɔde ma abaayɛ no ɛkɔkɔ ba sɛ bi a wɔni hompo na wɔkɔ akɔyɛ adwuma na abaayɛ yi frɛ no anya no a ɔba sɛ bi a nansa na wɔtwe no wɔbɛdi a yɛaboaboa ne kaa no ato hɔ ɔka kyerɛ ne sɛ o megye sika ne firi madamfo hɔ enti ɛne yɛte saa deɛ a bɛtua na wasɛm di sika no ɛde akɔma no na nansa ntam ne ho asɔre wɔpɛ baabi de ne ho awura ɛna wɔfrɛ awura yi sɛ mafi wo womma fie abaayɛ ansɛ me mma na me akora me fo asɛe
na me fo asai kura wonto obi maame saa bre yi a ye kasa yi awura ne ko wura university ni mu foforo no oye na dwen se wo tu kwan e ma wo wura yi ma na 5000 Ghana cedi 50 million akonhoma wo yi bo aba ya ne danje ne o ene wo se o wo de bra na mafew na wo de nyankopon ya adomo a na watwi mu phone no mepe bi na me de amaw ena aba ye eye yi no koye na ene ya na papampan pan wode bogu ho abaya no akọ na watwe adu phone ne mai esese okọ owura ni fie koka kire nze hey my boyfriend woni makọ agreement no afre me na ane me ada na sebe waye wadwen se won fa phone ne mame enti kosua miensa ewe owura ne dem na owura ne fai na podwe yes ama krachi bi gina cha no se no no ani dem kosua no afa na odi ahwehwe wo se we di anya dwuma wu necessary owura yi se pie di ono ani sika san akotokosua na no nso odi ba be hwehwe wo podwe ene wono mo frɛ no se owura wo krachi ni wo se me di kosua ne hwe wono ma nka hwe o me di hunahuna nse be ye obeto phone di ama me na phone ne kura makwa akofiri yesi ye 30 million endi krachi ne mfa 30 million ne mame no owura nse oba me ne wote da bia me bo akonhoma me ma usika 60 cedi utu kwan hwe sika me de chewo to de bia wo ne wonamfo no mu pie wo frɛ me ma me nye outing type nanso de o university girl ube pie enti me ma usika ma na wonamfo no mu de pie na se me se metofo wa ma wo na me ntoma wa o ba bebom dua de sebe me niu ni sika ma bia abaya ne se wonte ne ho ase enti ani adofo enioma ya nome nsem enioma ya temie eni duabo ena awura yi sore a odigu krach ne so na no adai awura Louisa no o kwa me nkroma suapon mu ha ya ne ma me frife yi ase ena ode ne ba ha nra ena ode awura de ba ha enra oba de amotena so esi adua ne dane na kwa akosi sei motena so no de na akosi kana mentie yo akra me da se atisa enra awura no ene ne maame bai na ne maame de esan se nani afi na nani ate no onim ne wiase konti no on de na ogusua senka yenkoda ne dua no ma yenso ye krado se enka yebehwe na yakoda ne dua no na akra we na awura no akoma ene ne suban bia obeta na office no akra na ye gina so se yakoda ne dua no a enye yi efiri se wono ankasa no na koma no ento ne yem wono de oda so gina so se saa enka ne sika 30 million no obeje efiri se wone krache ne ko agreement one ne boy no e ko agreement efiri se enka na wo mo entemo ate na krache na obefre no se omra no beto fon wa ma no enti wakache ne se agreement na me ne wone me ko o se ai o so waka ne sa amprensa ema na fon ekuta na ko record sa yini nyina se me ma me ho kwan na na me da obetua sa sika no o se ai na o yeye enti se krache na hye ne bo na se woni so dia ene edua no obaburu ni nua sa enti efiri ho text message sa hodo a efiri se ba ha call ye no akora what test gu krache ne phone so ne de na enya asem ketwa eno na ye bisa ne se de be pa ne haw ya enti se sie se ujai no se wonkum krache na onfa ne mfiri he nru ye gate ya no eno wa finish no adai eno se be ma na ne mpana no ada no wa che ne se na adwen so che no adai a obi a onim wo se me ni wajaye wadede mia adi phone ada me so obeto phone na ma me akwa awe me wo wie me wie ya fe na abekire me se wa adwen so enti wontua sika no sina phone no okotoy ana se ye dai ene wo se ai wo share ne bo se obeto phone ama ene ono ko free phone a wo pe wa she ono ko free phone a wo pe enti sabre no enipa na ko free phone no wono ho no enso pressure ne se onveni sika ma no ono ade ne pa ko free phone na ono ade ne pa ako free phone a ope ena phone wura na odai ne ka ena wono so enya kwan bi obefa so obenya sika no de akoma no wadi abrante ne bo hye na chi
enti kopim se boy no ebetua saa bɔhyɛ no a wahyɛ no agreement na wone na akɔ ne de se wode no bɛkyɛ ne pa de empire bi obɛbɔ bia obɛbɔ agu krachi ne tiri so adome no enti anya akora enura office wona nya agro ema anura akora na ma me free hospital aba ena obae Antoine ho akora na ma me no a pressure ahyase a ekosoro eye ma me ne nwanwa se ne ba no wo suban no na ente saa wo fie o ma me timi hwe ne saa was adai was ma me wo de o pa kire se me na ma ya na ayi na wa ye ne de on de won kan kire no hwe no was de na wa ye chese enura ene den ya chese wa man ho kwan enti me bisa ne se enti awura wei enko ana ahye ogbo a wani so o se ai ono nko a wosu obi adada wo se wo de utu kwan agi usika mpempem wa fo wa wo stay free nyina no wo de wa gidie ono no obo ne dua dodo sei ana wa ye ne de sei enti akora de kosi ya ne se sai sika we su de ye ntimi nka nkere krache ne se ontua ma awura ne ne entua ma na ochena wa ma 50 million ama obi age edi se wode utu kwan akwantuo na amaso sai sika we san da ho ni nyina achi no wo se o mpene je se wage sa 30 million no de a ye ne sai enye ye enti ye de bekọ empanimfo anim na yakosama no se edua no a oboye no esese wo bo ana se wo se wage 30 million no ansa na wagina ama ya da ne dua no a ekọ ne koduru ohema anim a de omo beka no ne atoa so afiri ho enti akora sei enenra ye de ekosi ye na wo kire se kosua no wonyamienu e wo krache na adaka anum na wo de bo ho na wa anka hwe na nadamfo no ka che se wono akosua de anya ne hwie na ono to kwa abonten ekoto ofoforo de baaye de be bo ho eno so wa anka hwe na mbusa ne se na wo se mienu na ye wono ane de ane ye se enya hwe enti ba ko na wo koto ya wo be bo ye na wo se wa anka hwe no na kire sei se no de be ye hwe na de na be ye no osi ho na kuma amafom ama akora asem na amaka enti se ya hese ye de krache no ebekọ ohima fie na eho no mo de o mo frɛ no oba na nana mo tenase na o mo se ai obi na obi atwempena wa hye ne bo so obeto fon ama no wa nta ama na ko free phone no ama na buru ni dua ama ne guso buru ni nua enti wontua 30 million no ma na akora ye de na me kura na ma hye obo se meto fon ama o se de me ma ho odin betumi ne meto ama o adenti na wa wo de wo pe ko free phone 30 million se ne namfo no obi o wo se krache no kura anti wone ne namfo no mu bia ya aka na ne boy ne kwa keka ensem bi ama ko different ne wona namfo na nim ama ne namfo no nyina anya no eche so wo anya no de se krache we die woni ni papa ye bia bio as open 30 million waje endi akora no ade na nya asam keto endi se ne kosi ye endi de besi bia no ye be ma ono mo aso ate na tiefo so o mo sere emfonini no o mo anya ne mfonini bia ye de beto so ama manfo ahu no abaya wo university level 400 pa oba wo university level say education no de education no akora mo fe no so de obi amofani de obi kokko kama anya de yafra mu anantuo no so obi na say ya na niam bi esuma mema opanyini bi eno ka asem wi o say me poto never in your life confuse education with intelligence. You can have a master's degree and still be an idiot. Should I repeat it again? Or I should open the volume? Or say, never confuse education with intelligence. You can never, and now you can have a master degree and still be an idiot. Maminchire mumrada memere wade ntiase. Or say, hweye ena wamfa nwumesua na sabe anye wutrimu kesrene se eyenimde nwumesua enyenimde wobetumi anya abodi ewo nwumesua mu
nanso sabe na we kwasea ebi ne ehuni nana bo aduma hu za ka se de gama spe ontua kapre wan Ghana cedi kura ontua me ntimi sika mfama oba me ne otwempra na sabe ebra wo pe na wo de wo homa me matiase every blessed day me ma sister Ghana cedis 600,000 enka ni sika no me ma sister cedis every blessed day wo sa ba ya wo ye wadin se wo tu kwan wo ji mi sika 50 million e de kokoma obi di akwantuo na amaso sa sika no me ka kire o se me de ba obesia eno nso a wantua sa abosia no da me so me kondo mafrew da no a wo ba ya me no da ye ne kura me sama usika e na me ma sha obo se me tofo amawo na me nka fon kura me to amawo dia ma ho den be so e na me to dia ma na wa wo de pa akọ free phone 30 million na ka kire me ntua sa 30 million ada me ya boa me hohuru mani free form e ne kosoro aba ya no ne maame ne nabusuafo sebe ensem bi wo hono e ba ya nimu a ye ka se sebe be ma wo hoyi oni ehumobro wo ho ma e ma ne nkwada nti na ma no bia take that as an advantage e de ye nioma ensese wo yo ye mpene sa de ne so ye nso so sebe sansem fo ne so se wo yo ba wo ye de enye na yensemfo a sansemfo na wa ye no ye be sekiro de ato ani ase say hey awura ensemfo na wo ye no twaso wo ye bema na sabe won so ensemfo na wudi a ye be sekiro de ato na afidie so na anu akwala na asini aba ya bi me fekire na ni ase de nokra ne to na ni ase ma ne hu so wodi ensemfo nti wuntumi mfa ensemfo me fa sam fikire wi na ye nya ho ma wonko ye be ka nokra no ne de akire wo enti abaya Louisa mon prepare ni picture ne mame me de beto so ama atiefo nyina hunu se ne ye ga ne tie sabe ye ne beto so na mo hunu na se ompene ne ho se ye nko dane dua na edua na ho krache ne pa onyina ni me tu krache ne fo se wonyina ni na ye hwede edua no ebenya no na se wuwura yi me kapre ana me taku kura ba be di unjaida na wo kasa asem we di akirem ya na ye de besie enti muntu kra chenefo se we kura wo ba de munyai na mamo ha mo ho mfa nkwa ahemfie emie mfa nkwa ha nananom asem bi wo ho no mo asabe eyensamfo yenze hunu se ye de kwa akose nananom adaje munyai muntu kra chenefo se wo njai maduane na ho na ye nhwe ba bi adua no ebefa medamo ase asamba ku bi nso wo ho na moma menko we nso hansa se no nso ye duabo sa ene moma memfa nso so eno nso ye awuraba bi a ono nso free offenso area eba aye se wotini krom woni ni kunu na aye emefuo sebe omo be ko school ene okokan menimu aduasa eton de ma krachi bi enam sa yoso ma se ye ya ye ka sei watu afri kuro ni mu kire se enefie nti ne ye update mu nsam no mesremo ni nyina aka ho bi kire se atete ya krache ne namu no emena wono to ma krache 30 no krache ne nso akọ de mena akọ ma onu ni nua sabe ni nua ne nimfri hanru ha ema ni nua ne nkoto mena ni nua na nkoto enka abenso de ye ton na woni pakro sesa oto wonto ya kokko na ebre ne de ye fuwura na ankasa de woni ho kwan se okonu ade na sisisu amfie num ni nua ne sori ya nuanu onu waka so wo meye ho akonta na okohu ye emeigu ho beye ho akonta no obi amfi no obodu ato so se wa wo na onu ne me no edua no ni wuni na no kra no osan akodane efri ho ene ewa anya hoto wo ma hana manatu afri sa kro na no otim e wo fin so area ho no aba betena kro ne kra e friend say yesu dabi ayasu na no omo wo no ene otu free ho betena ba bi age ya oba me nchen na no Krobea Asante wa no owi o kroni din be simitri mu aneko dabi nya ho ba bi okotena ya o ye ne sport ye frɛ ho sei enti wa betena ba bi a wo ye ne sport bo ahenkwa na bo ahenkwa ho na wo betena ya wo ye ne sport ne nso a krache na wodi nkan ato abene ma no no ni nua na ko timi ne sɔre ɔma ne ho ntɔ no adɔfo asemi ye frɛ krache ne nso ma ne bai
ma krache ne nso be kire se abaya ne didi na tem abaya na mo bi afre na treten no e no no be ma ne ball se nipa kro ne nso dua ise dua mienu na abeda ho e na ne yere enso asem ni ko police station oba na wa betena bo ahenkwa no ono nso ne baba ani be hia na atanie ko so no ono nso bodua enti dua miensa e na aba abeda ho ti ye sori afri asebe so akone de na nnua no ne go ho ede na ma ya afa ho sese ye ya ye ka se jataba yorana ma ye ncheti for na ye ma o makwa ba mra Asem Beba Dabi so ye de dua na akodan na nanom ye ko na nanom anim e ma na nanom ka se edua ne miensa nyina egusu aye adwuma ye ho enti esese ye dane dua no ebum enti omu nyina so ete onom ho ase because obaya ne de na no so wadane no omo so wadane na wo se nipa no ho na nipa ni won ti wadane ye anyi nti omu nyina akọ benkroma ye se nyankopon ya adom a ebrada ye bekọ ne akwa akọ yidua ni nyina de afiri ho no na de asomdua ba tu bisa mi ade no so akoduru no ebrada nyame ya adom a e na mbekọ akodane no kre okay edase maame akwaba na ohote say nyame adom elu ye fro say efrem Georgina de ntoa where say hwini me ye frɛ fja asese ne ja oba Georgina eni oyi mi nua ba kire say me wo fa ba akọ na ne ba ne ye frɛ ne Georgina enti onso de Georgina yi oyi mi nua ba prekope enti u free sene ye ja ne ba ha pacho mitikmasia mesene ja mekuta akọ pa okay Asem bɛn no ba pa Georgina awia yi ede wa ba manim ha kire wase bu na menti hyase me dia ba ha ne se me ware mi kunu 1963 wow ala chese me ne ya ya anti December 11 na me wo me first born et wa ya me ho ade complete akosi 3 ya mi kunu so sabe no ye koko adwuma secretary receiver koko marketing board temina ya nam cross wa ne yeko minoso number say number ne won number 3 number 2 ne ye won number 2 enti me koko fa oba bi ene ne nyinsai ene ne wo ye 40 days ne ko to akola ndi ena me kunu ejaye no kasagudi ukrebu ne mu ejaye no enti me ne me kunu anam saa ye kokro bi so e fro askantia kunsu askantia me na chinchina so many years na che say na me ya aduma no ko pension na ye betine kumase no papa ye che say ena me say wa ko pension ti ja wo fie ye ne ale wo dwuma ye ko ba saa ena yade ye kan kakra onya asichi yade Emma ya bo kafta 5 years. Enfienum papa yare sa me so menya ni mu da me na wonsia. La che se. Abusuya fo amoa me kapra won so wo ya adwuma no. No hwe abusuya. De bi kura me se ka na ya tumi dan niate from Misaibu ho ye tumi e dan sika ka me de ko ha da kura no. No fancy a wapɛ da ma o je solicitor so de call America wa ko ya kapre ba ma da tin ko tena bu okurom ne nyame ya madum na me kunu be ha da ma me say tuba di cham so ya te papa ya re me ne me ya bobo so ahwe sa sabe papa so na oni nua ni nua mi na ewu America won ko a na ne ma me so wa ya basiri wa ame mo kra ma me ba bi a wo bi atie me eti mama me odaje nyina mama pese obahwera mama trafia wo ya bro mi furu ji abro san mahwe no fisa me ne wo mansia me mpa ba kan eti ja ware de nya enti se ne okay ti mahwe mama tina ho mama hwe papa yi ya de aka no bo wu ye no ko ba me sma me ba be me ko bo abusua manne he eni e kan kan chaje na sa omra na yenyo na yensia na ya heda ya yie aso what me take kuma se me mra na atwere pe no yenyi efunu nsie na
masa wa heda ye me ma ti me ma me ne ko no so oh papa ya yare mfie num akoda je boso mienu nya ko ma boso mienu busane bia nsi wo ama bie nya da bie wan doctor wo bie wan kwa smile mam ko fa busa fra fi tunkum so ba say etemo de hia mo mpe no ya mo ye dia abada ha 2 months obi ansi aje so ma me ne ma eni dwamfo ma eti da papa ni wo ye no wo memenda kwasiaro pambaye ye be hwe no wo doctor ni frame me so ma me George na mensu ensu ba no office mi donya me ya kwa no office papa twins ka samle 5 so can say 500,000 mame nye nyansa ko to province ni ko hia mame ni ade amaye le gi abonten no doctor mi hu bi da sami kunu ayare no awu na me ba ye no manso atwans na me dem paibo danya me ate ta bra de be da wase se na o fra papa ye a asidan ka odin doctor no you have ni din o chemiska wa mo da wall nyina obi ama miska na mame dem se sa ne ma ne ba fi eti e ba fi no a wa mo ka se ka memra na ye na atwepa ye nyini nsia no me so me ne ko methodist down where methodist go from eti o me fra mame ne mame ko tunko so nam ko ka che se o mu sam se ye no o mu ni sky ye be yo o mu fie de ye nya ayi nto ho eti sam ye nto na ye me ka yo gina wetua nam nyame ne me boafo eye ka metua me ne mabusua panyam pa yakwa da ye yifo yakwa ye no bai da no na methodist ye twa we keep mu 94 elunti pato alaka wo mo nto me ne me ma wow ba kunani ne o ma ne kotoi ne ma ne to adaka ne ma ya wale me ne me twe mansion pani ne da no ba ha ba ka sai no wale na ye pani aye pani hunu bentua ya ntola fa bia ya ntua nam so me fra mo so mo tolaka pa fa ni pa me de da ma de ma me on so e krache me ya krache papa ne nyame chade ya da ka tolaka Samuel papa so dawo ko tada ka de mikuni e be si ho e kuna fa na tada ka papa sei am sa mikunu wa babra wa babra sabe onya yo ko pension ko akakra onya no me first born wa de mani tu kwan eti ama papa ya ma komane ne da me be ba ne ntade papa ka si na obra me papa bi ya che se me ya ni papa ya bro eti ya ne wi no yesi ye ko to ala kwa ba ye yesi ye ne wi no menyi ma ba ntam mo nya ba ne nkuta no na ontumi nkasa ye afi ya ye na wi ya dwala ya dwala ni ebuka busia fo se man to hwio man to laka man to talie sika kura ye ko yiri tek me na me de ka me ya din tu me ba ni na ye me ka mochireka ya le bi adwala ni ebuka o mo si aboka sa no 350 million 350 million sa me le kan 350 350,000 hey aye ni pa kwa se for me kunu odi agro wa himfie o hele tuba fo mienu ba aba tunso so be bo mo nsa abo me so nsa aye ni pa fre kuma se calf 12 fref ya se kwa pentu mo so no won kra ye wi ya o mo da ma se hey na no kunu dam edoma mo ni fre kuma se ni am se ya te kuma se ache anyam pa ye bu kali wi ya ska be do mo nya nyina mo afa wo se mo ma me se be pono me se be fra mo mpene te me ne mo nyambom ni nyina be gu mo ho na janya me adom
kakra ntia ye adwara no ye bu ka no ye wie ya mo soma boka saa sika me bo din no abusia obi aso ntua na kwadwo bi so la me masusa mana na wole hwemo o twa brog kura guntungu so 5,000 so ko si dan ama maame ya de kan no abusia na fa si dan e de dem alona akuma ba ko wawu se eti kwadwo ti abusia mu ha eti woni nipa wa abusia mu ya kan te se George na ne ba pa ajeji bosumi mienu na se wawu ya sa fa kan na ma George na ne ma si so ya o se hwe eni asase na mo pre amo pardon amakra mami amakra eno wa ha ba bia obi abra me mami ya mame oni ba no ti ase wa wudi da me kunu ye 8 months won su ye sasa mo se mun tia kwa do ho kan dia na yire ne ma ya fa tia kanu a da ho no wan ko ton sabre na ne mampanyimfo de so akọ ke se wo mun su ntua kanu bia na man ba kra na no ba ka sa no no tutuboto ni otubutom do titumase ya otutuboto a champo no wa ye dangalia no wano no tinka atompa ba wo so ma papa de ji busu me ni obi ezo ma we no ono ane papa no me say chance na ba ha na no ma sore methodist sofu ba ani ma me kwara me kwara down methodist asofo ne won ba di ho be ya asore ma mi kun no pa omba ye fiala papa no mo de ka ba omba na mo ho ye nyina de mpa ba no nyom do ani mi kura awade nyame awade mo bo sofo be ya asore ma communion ye communion ya de ma no na mo kwae no na mo ka di cham se George na kunu ni de ade chinu na nyame ana ni ba pani na no obetoto yampia ha no wote ye enti wote ye no ye ba fie ba da me no pa ye ba ko di no ba ha papa firi chem so ba me fie am sa ma de opede fie ha wo papa ya de ji busu mi wan si ya ai ya te mate se papa wu na so wa antidi an wa antidi afiri ha na me pam no sen wadi ka woji na me ko e wo ye ko ye ko to se wawu ye kwasiara no ye ba fi okay enti akoye na ye abusuan se ye ntua ka no e na maame amokra sore no se e ma me na me ma okay na me iska ma ya ase ma me ba mai wona to so mienu ya ko to sina bubura me ma me ye ko agina na mo de ma ye na ma se ka kwa ko so ya me ko to nsa ye betu so na me iska ma be ko to snap eni ye betugu ni sika kauna ye tugu so na mama hene wonu so wawu ye tugu so tie tugu so le sa na bedi mi nchen ene ye ye bi ajadwara e benada ya wala na bana no na me ne me ba ye sesa ye ma ba kumase eti ye ade achi ya wala wam ka se mba be hwene ne ma tim di ka miso medical sin ne ma nyina abugo ne na ya ka mu sisi wo tiabu shafa no ba fie na wo mo fa pani be hwem ne niam no se kwadwo ne me de ne nyina ye de ma wo fa da kwa woi kure ne da ne chano pa ndadwo na miso na pa makotara ho eti niam na ye de ma me be nti niam kura no wo tampon ye wo ba bi kwa mo ha ne ye hwe ne yade me de kotara so fi no akoye chi akoye ni government ya ne ba tobla ne ayituma wo koye na kure bi ne papa ya da ka so ayituma ama pabla se me fa ma ye nyina papa wo fa ntoma no ya ye be hwe ni ma wi no mo koye enti achi ya bi ka me tim ba bi a me dwere me ho masene de me anyina amma mitim kwa fa be ta me che kumase o mu ase ko so fa no kokura ase na me de no ko na ma me so bo so me wo twere ma me ni wuye eti ba 2 years time and ban so no wa kwantu obae no sante sa asene se papa ma na ne kra dia ma ye dia mun ko susu ne ko susu ye be ba ne di na da so ela che se wo ye se wo kwa be pebosia ma me dia do abefuo na nkwa me se ko me no kokoro no sante abene ye
na bɛn mɛtɔ mfidie ba ma yɛkyi wo na yɛkɛse na yɛkɛse ankankora no mede bi ahwɛ obiaa papa na mbɛdi sika baayɛ ma yɛkɔdɔ afuo no ɛka kakra na kɛdu nipa du kɔ bɛda a ɔdi mikro adeɛ wɔna mede sika kɔsi no soɔ na ɔde atua baadefoɔ no ka saa kɔsi sɛ yɛdɔ afu kɛseɛ no nyinaa wieyɛ ɛna yɛfa nipa mi yɛpam yɛwieyɛ na yɛbobɔ yɛ yɛhye yɛwie na kyɛ sɛ ato sɛ yɛbɛdua nneɛma no mene me bɛyi ɛsa akɔ asɔkɔre afigyaase nsongo kɔtɔ mmɛ 350 iligu tata so de kɔ afuom hɔ na afuo no so ɛkɔ adamu akɔsi nkɔkɔ yɛyi afigyaase kwa no atom akɔsi nkɔkɔ tibi na afuo no ni na ka akɔ ani ni na gya mekɔ fa agrekfoɔ ɛmi ɛkɔ pɛgi maa mɛ dua mɛ no nyinaa yɛ awo na mu a kaa na mu a sɛ afuo no mu wotumi fa kaa wuram na mi adom na me bɛyi bɛmba yi wɔne wɔn mo deɛ ɔba ha no ne yɛ champion no wɔn mo kɔ fam hɔ. na kyerɛ sɛ wɔn a ɛnyɛ ɔma na emu mɛyɛ ukunuma mmienu mmeranteɛ no wɔn nso aba abɛka wo ba bɛɛmɛ yi ho. mɛ abɛka wɔn kɔ ala gye yɛ yɛ kɔfa nipa debrafoɔ ntafoɔ mi ahwɛ so a nkura mmienu sɛ yɛ mpene da yɛ nua bɛdɔfoɔ deɛ mɛmɛ ba yɛ fɛn wɔn fɛn yɛ nua bɛdɔfoɔ deɛ yɛ nyinaa yɛ nana adeɛ ama mo deɛ yɛ nyinaa yɛ deɛ ti mi maa mi kɔ fa debrani bia baabi a eti wɔn ne mbɛɛ bɛhwɛ so papa na wɔn mo kɔ a gang ka wɔn ho yɛatɔ wi yadeɛ ma yɛatɔ petesi tɛfo akura ayi mi ma se bɛrima wɔn ne wɔfa so odi adeɛ wɔn abɔ kura wɔ hɔ eti wɔn kɔ ne yɛ kɔ nfufuo ne yɛ dia eti kyakya mi ba ne wɔkɔ no wɔba ɔsante. wɔn yɛ asɛnwi yɛwura yɛbɛ pam afirɛfɛ mu a na ɔsi deɛ nta mo bɛ pam mi ɔsi edu ana bɛ mu etu wɔn do sɛ wɔn hu sɛ abɛ no ahyehyɛ mmaa ɛbɛ soɔ no ɛna wɔn ka kyɛ mbɛɛ sɛ sosi ɛfom obi wa wɔn bɛ kono ɛsie na afuo mu hɔ. wabrɛ ɛnyɛ wɔn sika na wɔn de dɔɔyɛ ɛnyɛ wɔn sika na wɔn de kɔtɔɔ mɛ no. na wɔn sika na mi kura ma ware. na mi kura kɔ pension na ɔde mi bɛ tu panya na ɛmra sɛ mi ma sɛ samu nkɔ ɔno ma sɛ samu nkɔ na sɛ mi ma nkɔ yɛ ɔma sɛ samu nkɔ papa nso kura kɔ aburokyi ɛni bɛɛ 6 years na papa ewu yɛ obi atene baabi mo sɛ a papa sɛ ɔma fi nkɔ aburokyi for what ɛna kyerɛ sɛ wɔn mo agye efo no sɛ yɛhwɛ so afei yɛ apam mi ne mi ma di nnuro. Mitua mi yade nyinaa hwɛ mbɛ de ɔno ayɛ nnuro nkwa na wɔn de yɛ yɛn so nyame ntira mu sɛ yɛni wɔn bɔ ne nti yesu adom yɛda ho te ase afu abɛyɛ abere yɛkɔ hɔ a prɛma ɛma mi bɛn nkɔ to wɔn agye afuo no yɛ akyerɛ sɛ wɔn na nu ɛbɛtɔ no dwabe hene ho sese mɛ no wɔn ayɛ ne dɛn sese wɔn nua saa tu na no deɛ ɔba ɔba panin na ɔba ha no wɔn ba mi fie ɔno ne bɔ na fama sɛm ba o ɔba yɛ fie ɛbɛka yɛ mi sɛ abɛn yɛ tu agu fam yɛ tɔ yɛ nya 200 million ti obi adeɛ 65 million eti mi ba wei ɛmɛgyere deɛ na sɛ ɛy mi bɛ fɛ bɛkyɛ baa yɛ ɔbɛ figyaase bɛ pɛ champion no ɛbɔ na amaneɛ sɛ abɛn aka wɔtu anu nsa tɔn saa aka 192 no ma wɔmfa no sɛ nka dansefoɔ wɔ hɔ meba no ɔne adafo firi kuma se kɔ afigyaase ɛkɔpɛ champion no so de no kɔ me kuru ba baako store ɔtɔn nsa wɔ dwa n'akyi ɔne ne kɔ hɔ sɛ bra meɛnkɔra mekɔpa akyɛw ɛti ɔkɔɛ no ɔse boa ne ka kyɛn sɛ champion wo abɛyɛ sɛ wo no tɔn da biaa sɛ nya wo dea bra kwaku deɛ wɔho na ɔgyina bra kwaku deɛ wɔho wɔse media ɛka ma bɔ afuo no ho nyɛfa ɛka ketewa mɔnu ɔtɔn deɛ aka no a ɔno ɔkɔba na wabɛnu atɔn atua ne ka no wɔsɛ ama Charles no makɔ akora kɔma nkurɔfoɔ sɛ wɔn bɔ fam a yɛno ansa no o ɔgye 200 million mɛkɔ a mesɛ nnɛ kora abɛ no ɛsɛ baako 2 million 2.5 na ɛsɛ wode akɔgye 1 million enti sɛ no
ɛna mene ba ha sɛ say maame e deɛ pa na yɛ wo haw ka wo haw deɛ haw kyerɛ sɛ me haw pa